enti Mampong ne ya Kingmakers na no mo tena se ke ebu afo mo so anya yie no omo atena se awu je Mampong fo pe omo nanti Mampong kuro mu no omo awuru se Mampong ye odi epe nya de ka eba no enti enne omo ye yom tena se na no yakoba ya nse etoto ye ofa se oba na no na je se eniema anko yie papa enti enam se enti no Kingmakers enan no emu miensa ana se yempe no ba ko na yeye enti enna no wo mo de wo mo report ko mo otumfo ye ni so otumfo nyansa pomu kwan no we ka chiro mo se ne nipa 21 aka no mu ko hwemu yi ba ko mre. That's what you are looking for. Yempe so obi aba impose bibia wo ye so Yenchi ene amamre me dofo twepina ADUMASA TV ne no ntwetwe nkomo anopai YouTube Facebook TikTok obehu ye honom follow na subscribe adwumadi ne nyina na kire wadwen so e comment section honom Asante Mampong yirada asebre kwa akura na wose yesi na nemu sanse mpanifo se dade bu a ebu bi pum na akonyara kwa akoto no mama ni ampon se ba su na wose ye pani ehwe de oba behwe akire e de ama Mampong man akonya ye kwa akosi o mepie mu e wo ye manhia fikasi ma yewura kire kwan yo momfa so nkosi hene ewo Mampong na yekoyi hene de ne ba manhia wie ya petition bi aba be piem ewo manhia fikasi mu adehie mu bi so mo nte ase e ma de yayi no ye mfa ne mamesi adwaso se Mampong hene ye nua be makwaku ono de okoko piem mu okonkonsan se bi mpreduasa penifo se ye so fifi funani a hu nsama nti nua be ma die wo pa asem papa okọ honom abra na dakro na ne yeyi Mampong hene ede na kire eye Mampong kru no ye mumpini kwaku ne ne ntwetwe nkomo de si wo ono ene ko ya okohuni kwaku akwaba mejo sumini na ho ye de adom na so ye na me adom ye ho ye kwaku Mampong ahinsie mo na mokoko pie mu ho no sebi mpreduasa ye se di okọ ya ten de wo ba ten ne mu de ogina ho de sebi se ye de panin potofo mo ni ba bi eja ye dai eto ye wo na akoko pie mu Mampong ahinsie mu nsem eda mokoko pie o de ne kosi Mampong yo kwaku dedi ka beda atiefo na hwefo ase se da bia wo mo hwe ADUMASA TV na obusa me anche bia na Mampong ensem ba ye ma yura etu mpanifo be 9 ye Mampong kunya sofo na nanom so mo hwe na omonka na hema ho na yemfa de shebrante mana de wo bi omo nyemfiri ho no na yenya ne ntie so ye ko bi se ye kwa hwe se de ebesi akọ yesu ade wo mu no ne aha na wo se ye kọ ni kotwa na yetumi su ade so de fa na ye kọ ye no ye de ka kwa hemfi fi se sa na ye nim se bia ke ho na ebe kọ so e wo ho no na so ye kọ ye ne tena ho a na chese be du minu kra boy ho chire ni hu se ya so a ye wura bia e de ne ba na yesu ye di achi ekotwetwa bia ne sa ene ensem de bi koso ho yi na efa bi obi a mse akonya de beto sa no a de obayi ni bia ha akoya perepere obi be pene so obi mpene so ne ade na so su nchirimu kakra wo ho a na ye pesi ehu ene de ni nyina no yensa kan ye e ma yehu se ene videos ne kwa yehu bi se na ahema e de opija ne nsa e wo ho fefefe bi mu ya wo mudi na pia wo mama no so mabusuafo ne mpanyifo bi so e ka ne ho bi esan se Mampong hene yi no anoto hene de dodo na nim se ye dwura hene ti so no no di mo atentima yi pan to no de ye nim ne pa na mom no manko bia no de me hye da nim yi pa ne so na no che se o mienu nkwa anana e wo ho no ya ana yesu yete se yewura so ka se anana no 9 ana entra se nhwe na yinyima ma dontin akwamu ne ye ankobia sa nipa na yi na ye hwe ye senka yenim se ka bi hu om da no se omo agiatum na omo akasampo di akire yen na so ye hu ne sa ehu ya ne se ya so ya ye de ne ba entina me de na madwen me se bia nana no mienu a wo mo ntumi ama kom ene chidom no wo mo na me nim se e bia omo tubofo bia na so omo soma ye se bia wo mo ntumi ma na se bibisa entina aba so me nse na no nyina akora na wo mo tena ase na so eho no na abusua no fa bi echirim se na no mienu bia ntumi ama na so no esan se na ya dwene ye se me titi ukana ma dwene me se e bia pena wo mo mpini so ni nti e no ma hyeda ka bibisa ana se omo etwa nto ato so se
nananom mienu ama fi se ene adehye ne bi efiri musua hodo nim no e kasa na mo che se nananom mienu penetum bi gine mo no mienu ama esi den na etumi so obi so ye wo hene nanso so wonim se me di ka kan no na ya dwen ese bi aye akonya no mo anko mo afa ntina ama wonom ekeka sa nti omo so kan bia so omo file petition akoma yiro Asante hene se kwan fa so e ba ye no omo ni nye ho ya dana mo koye dana ye koye no ano ebusua ba akomu abrantie e be ka se na ni nye ho ama ye ADUMASA TV ye ne di nkomo e kire se na hema ka se omo mra fie no anopa be 10 ama omo koduro no ndo omo nyina ti ahemfie honom be 10 o'clock e kire e na hema be ka che omo se omo peje omo no omo nsan emra be edumienu empemu ebre no so ye no ihu ya ne se yasoa ohine ya yede no eba ana opanyini ya yede no eba se na hema enua na yede no eba kwaku yesoa ye papa ya wosi hu isi yesoa no yesoa ni firi ahemfie ho no mo ana yese na nanam mla metwen no ana se yesoa ni firi fie be mu ene yede ni be fa Mampong kwaku ye rada se be firi mu no ye nyina ye kɔ ye hu ahemfie no se de titie ye kwa ye kɔ ye di kan kɔ ahemfie ho no ye kɔ ye no bia nya ahemfie ho ne mom no sa ayi postifo ena na wo ho no bambofo na agi ho nyina fa nti ne enim se ho na se tie bia be ba so nti ma ye bisa abusuafo bia na titi nua na se na wo ho no ne se ade asie ba be no ahemfie ho no na mo wai ena mo so na hima ase yempeje yimu akire ya yede ya sa aba nti ade wo fie ho ma ye wa twen yimu a ye twen se abusuafo nyina be ba na hima be ba na de wo bi o ma ya me ye so etuma yede ya hwebi ne asua de enso so ye te wa ne hu se ankoso ahemfie ne mo hu se ofiri efie bi moba yasoa na omu agu ni shira omu di dede ni anije na se sabre no na abusuafo a na ewo efie ho ankomo so twen se obusuan kan na ehu bi dabi se yeyi wo hene e wo Mampong ehu ya se yasoa na ye de namando kwaku na ukọ ho no wo kasa mu na me fa asem bi afiri wo se wono mo ka so be file petition di abre yewura sanse Mampong ne Asante de ahene nyina be we wo fikesie to mo ka so mo de petition mo file di aba ye fikesie kwaku petition no uji se be ba so as to say ba so anasa amaso no mintumi nchi ne mo na wa riata so se o mo be enyanse ne anem honhom se de tie bia o mo de bekọ sanse kwan fa so koye no wo mo ani anye ho ena ono so kire se yanyina hemfie ena mpanifo yewura yes wo mo no hwe na mfo mo nyina so nyintum no mpanifo no amfa mienu nsem nti wo mo ntia se nti ono de okan e wo video ni play se ni nyina abakotwa abakowie e wo kotokofie nti honom no ena yewura tena so a yewura behu se de yewura beka no ena no betie ena ekwaku mame ya sure se sia me ne wugusu a yedi nkomo yi Asante Mampong Traditional Council Kingmakers to ahina sia ahina yewura hwe so mo nkohwe na omu nsi hene wo ye Asante Mampong no prempre ame ne wo ka se mo ba bepiem e wo ye manhia fikasiem kwaku nyame wanwan se wo ba bepiem wo manhia fikasiem efiri se sade na yewie ye no minim se yeyi wo hene foforo sei no a sade ya na hokeka ne ngi ntitie no na akoye busuafo kakra bi no mo ye na fa bi gina nua ase eye obi anwanwa bi wahu ba na me su senka ye yesa no wo mu nyina be bom de anigye but ase nipa kakra bi na wo mo idi akire ase kuro no komunim se bibisi be koso wahu no enti ono so ka kire plain se wo mbehwe na kopiemu ewo yewura enim na ntia kakra me nsa kan ye na de meteye ene se na pa hene ya wo ye dasebre Mampong mo wono na otena asem ne so na nananom kwotena ase no ya wo mo kan ye no na wo se ni nyina betwa wo kotokofiem na wo mo kwoto aba no na wo mo hwehwe abrantia na nka wo ba ni mu no ankra ye nsa kan ya na ma na bo aye nsa te ye nyaaye ene se nananom etranse no nkonya sofo nan ya yewura yi wo mo no yese emu miensa anko adeshebrantie na Mamponhemaa yi no wanko no na o wanko no na fa ba ko pe ne ko de yi no na fa ade mfa se na nanom atu ahene asi ahene fo a yewura hwe se o mo nkorom ko ka Mampong asem na o mo ye nan chi dom adonten ni akwamu ni ankwabia e na ebepi mu manhia fikasie e na yewura se o mo nkonom ko emfa nsisi na yi mbra sisi a o mo sa akoye no na nanom nan atu ahene asi ahene nan ya yewura yi wo mo no emu miensa ekotia de yewura na na Mamponhemaa yi no ma kwa ama no ba ko pe e na koma de na Mamponhemaa yi no kwaku we wuzi se de na ekotwe ya bai mejidi se
bra na ahema eyi wo mo no bia omu ni ho no nso so ka ho na nanom atu ahene ne asi ahene na no present wo dada no omu so ka ho na ebi so aba kono sa be ka ho no bia fe no nso so etena ase na so bia na dwene mu no hu se ebia ntwe yam na se bia na dwene asesa na bibisa is anasa mi sheda susu nim isan se yene nanom bia nkasa ma ma nka nkire se omu gitum anasa omu nyintum na emom no tu no na mo ho no no ye de yede na ba bontia na say omo ahwa me yi no na ya so no ne de ya dwene mu no ebesusu se bia nanu miinu a omo tumi baaye no omo pene so what you say na me ka cho se na ma dwene po ye me say nanu miinu no omo agye atum no eye akom ani chidom no omo antumi ama no na me nim se bia omo na de nkraba se adonten ene ankobe e baaye no nyintum ma womo na sadia kwakọ bi na se na ntisa na se mienu na di kan baaye no womo na jitu se tu na won chende na womo sadia report esi abayi de na se hwa na womo no womo mpere so ntisa na abepi won kotokofie mum na womo de nananom e de report eba na se womo de womo no di sem twa to final we na eba na se ko wie se yankwan ko hu se eye ye na Mamponhemaa ehima de ne ba no a me de enye me won saa sanse busua de obi atumi dibi aha obi atumi dibi ana yenima de property nti a awana nanom miensa nyina ntum ni nyina no je se ne nanom wie a ene bi hunu eno ho asem na se e fa so se ne se nti na ya nyina ntum ana se miensa nkwa na fa ne de mi nhye nim de si wo honom na omi nim se miensa nkwa na fa ba ko ne ko na fa ena ba ko no so no yenim na nakoro ena miensa no so minim na nakoro. They say they want to be PM honum concerned citizens and now Kromafo ni biso na ebi a press conference omo che say omo aginatum ono an wo mo pe enti no omo na won hwe na ye fa nemra ebi so say wo mo so mpe what you say isa say sebi ne ba ku menu bi etichema ese say edini si so na kon fa so kwade ne baaye no wo mo ene nanom enya adwene kwaku ye babu no usua Asante amane ne amamre na okopie bia ye tese Asante Mampong akonya nya akonya keto am no mi onye betena ha ne abobo hu bebre ti ye kan kakra ne asua de kakra fim ne asole so okopie mu o Mampong na ohwe se amane ne amamre ma Asante amane ne amamre wo se ahemfie ana abusua fie ne koyi de hyebrante a obra be so obi tuoma ba beto so na ye tete ahemfie na mpanifo nyina twen se da bi na nanom o ba enti ya betena ha twen wo mo na ye betwa yani ne ye be se yaso a obi foforo wo ye kwan so wono ne yakwa koyi na wo ye babu no ko ohun sa na me atenka na tese wo okay ze bi kan kan ya no so de ye nim no enim se ohina na ohima bi e di dwumadie bi ahemfie na be wi sa enti se me ko bia me kwa ahemfie amaso ahemfie me nim se be bodwa wo park bi so na ba bi ho so ama nyina etima koye dai akohwe bi tisa na me susu se e be kwa akoye na anye sa se dem di kan kan ye kwotira ahemfie ho no ye te what wa na ye te se didi free baby ye kokohwe na chese ye de ye bo obi powder ya soa na ye de no eba na ye bo pini ho no ebusa mu ye ne mpanifo nananom bi busuafo mampanifo ni bi kwa didi nkomo ema mebusa no sa question no se ahemfie wo ho no ye den na ha na mo ye no so omo wie bibia no omo de wura busuafie ekonkonwa so busuafie no aha enti no nananom so a eba ye so age atuma wi a na de hyebrante na omo yi no so no ye de to da sebre na o ye de hye kan na ahema so nua no ye odi ade ni bia yie enti no bibia ni ho de wo so mo ya na wo mo aye no o ka se brebe so na amama wo ho no mo aye e de afiri ho no enti me de mi su se me madwene mu ne se de mpanifo a kire ma de akodu ndi kakra ma hu pa ne de me nyina obi afa de na so me de minim no misa enye saa na esi aye aha na so nana mo ka se yewra ka so mo sai enkotena se na so mo sa akọ so mo kotena se ka bi mu no ne de na mi su se saa da ne de ebe fast process nim wahu na ye kama entina mi su se na Mamponhemaa no se ni nua no na se bia bia nko pempo a wo se nko de fa process se wona wo te akonwa no so wona wotumi wona wo kase mpo na yepum nti se nka fa hono ma bi se nka bi easy kra e de ama no me fa kro bi anya fa to ho me modi na wo me nim kro bi a omo so sa mo de he me tiase me busuafo ne ohima anya de so no ye no
ahimfie ho oye na ahimfie no ma omo ba so omba fe so ento kom ba nyina no e san say ya ahimfie na na matsansa ya mamre kwa so nti no de dom ye nyina no ankosi hu e ba so aha nti the make can say ebi so ana bibi wo ho because me call en Mampong no place egu ho no bibi so ewiase so se bibi asrafo no dos sa na se ka bibi de ayede e de ache nti no so mibusaye e ma na ahima bi echiri mu se ewiase de bambo de obi ape e na akonwa pere so de onitua bibia tumi ba nipa adwene nti na ma wo mo so ho no nti bi de me gidi se no se de osi e fa so ni se bia anse da nkoyi na so me de se de waba no ene de omede be bo so obi omo pin o man pin no ye de oye de hye nko ade minim se ye de be fira de hyebusuam na aba be fira de hyebusuam ye sore so asem ba ko twato ne de asore adwumadi so sisi a petition yetumi aba be pp mu fikese men hye fikese ma yewura ne na manhene ene nanana mo atena nkonya ewo Mampong eba betena wadwundwun wi wo ye babunu okọ ye yi wo hene de na kire wo se wo hene we ne de ne ba omo sa akotena asem no so no Kingmakers atu ahene asi ahene nan na yewura yi wo mo ne mu miensa ankọ amade ye yi ni endisi ekoba se petition ye chi ne dia be pie mo yewura na se ekoba se de ye yi no ya amfa wo no ana ama wo a wo ye babunu atenka be na wo te Mampong se wo ye dehye fan se wo de wo do na ye wo mpabuam wo ye dehye wo honom na ye yi wo bi de na ba be kire wo man se we ne de ne ko na Kingmakers atu ahene asi ahene wo honom no esi esa akoba ye mu miensa se de ye yi no omo mpe no nenso ada na ye yi no na mu mienu ye den e wo honom ba sisi ya na ye petition ba manhia na ye se mu miensa akotena so omo mpe de ye yi no esi ye be ka asem no enne enkosi na wie ye se de ye yi ne ye de ne ba se nye wono a ekoba se de ye ni sesi an wono e na se bia akonya no wo ba be di a wo ye babu na wo Mampong afa na so mpabom di asem na abeka se ye yi obi e kira no je so wo hene sa de ye susu nie what ya se adwen se wo babu ani de ye ya adwene mu nie eno nche so wo hene de di kan no ye to so mi no so no se ye beje tumo ye nyintumo se wo ma ye wura nim ama ana ye wura ma akwan se ne onko so anche kuro no na da so mi so anche me a ye nya pagya nipa na eno nche so na ye he no what ya say ana de ba ko so a me ko ya me hunu ya na me susu se na nse se ba so ya sabi ebi a de be mo bi agina nchen ya na se obi di mpanifo na no ho ya kakra ne se wo mu didin e ma ne preko omo ma ne din preko me de minim se bi ankara na wo ba ani bibisa but ye pagya obi na de din ama no e de ne number the third aka ho asa de sabi yesi no se de da no isi ko ye no aka se yesi no ye bondi de the titles in na ye de eto so nti we say mo say ada yesi hine na na confidence ben assurance ben no mo ewa to the stand say obi a yeyi na kire keke no na ye de ni bibia e de ama no ama me ni mpanifo bi ko edi nko mo chie mu say nyesa na o say de esiye de kromafo na say mo kromo no ma be sa ka kire me ne say sebi wa hwe ya we be ka say ade na no de na mistake akaka we mutumi ye wa hunu betima ye ne de ama what ya say enti won kakra se kromani woti kronim na no betuma yi mistake kakra se obeyi de jebranti aba ne be sa ka se enye no yempe se mistake be ba je se ukoso de ukoso apatemu wa bibia tumisi anu de enti yayi de jebranti na ba ya for process ni na no mo de o ma ye no mo twa na mom no chi ne ho ani akote se o yesi o de she ko epja and ba o se mre bi ko mpo sebi oni aban nya amanye kakra o ene na yakote se ni se no ye wo bedi hine so a hye da ho wa ya che da bi a aha nyema bi a si wo ko da fi ase da nti bi a chi ne akote se ni si ye esi ne life mo pen nti ye tumi fa ni ni ade eno de na no mo ye o mama mre na amani nyina o mo fa kwan ni nyina so pepepe na mom sa de no yakote se bibi ya onu na aya emo onu ni mom ntumi enya akonwa no sa but esese kokoye se eno mo na ehu process ne so fa na ama they say no ne sentumi nka e ba sa de na ya mamre ni amane no sabi ya yira kakra na ne yira ka sembi o se na no bebiri enim amane yira na ne kan ye nti we ka to so say de yira kan no e no kresa nti se me Mampong de hye na bokuru no ma na wa se me e kyem bibi se na no
se bia kakakra isan se antwa yi anko yi afa mom na so se de tie bia se na ahemane na no konwa sofo no se de tie bia on be fa kwan no so na oma yi de shibante de Mampong na oma yi ade shibante e de ama Mampong kwaku atesem hene wono opa asem nti no okwa so okwa akotie ona ko Mampong aye ne no ebetwetwe Mampong ko kwaku ebeda wase se so koye de okohu ye bia se bi ye kofa obi a wonyina o mese yankasem de nyansole na nso ko dina hoyi ebisa wa ye djumadi ni nyina so esi wa hanom ADUMASA TV e wo YouTube Facebook ADUMASA online TikTok ADUMASA TV official follow djumadi ni nyina we de kai heba bites wono de si wono wona pimpia ti kwama bibia be ye bia ye de ade brew midin e de aduana de hye bedi akon yakram